dinkomo na me nshira mu no mpejam amen no anya mokese amen na de mu ye bia nye nshira ne adom we receive it in Jesus name amen ama ma asem nyina ne se me yere yale be afimu en ko afini me de me yere yale no minim se yale no yale keke Akoma FM yale pe na me pre ne se de ya ne ho beton na ye be di Christmas yi na obe yale ye nya asenketoa ye tentam wa sumra doctor anye yi wo ma me de ne ko goso fo nso kotoa so ana me yi ne de bai enti de me se yale enti se sika na mama so de adura ye be kirem bia na mato na me de aye no na nsem me wo ho a na busuafo no bia ba se nipa miensa ba se me yere no wa ye boni enti wonka ana afi nso ekoduru ho no ko mo se ya 87.9 osan ye baifo enti ono na eye ne ho enti wakɔwi obi die onfa ne die mra no onfa ama wakɔwi obi die yin ebi die obi die ne die yin ene oyese wakɔwi obi die enti onfa ne die mra onfa ama akɔwi obi nam ya enti onfa ne die mra onfa ama enti twitwa nam wo ne nan so enti na ma ne nan ye ne ya no ana asem ne bo mi pusa e ma me ye mi din e ma me frem papa bo na mane esa wale na ye koje na papa se sa de abusuan ye mehia ne ye hu kwan a ye befa so a ye besa yale ye me bo abusuan ne bo no e fra bo adwo wa mo de to wo mo anim manti obi anka e ma me ma asem ne kodi ahemfie e wo esumla ho me ye na ne wo fa bai e na omo so wo be yi asem na asiesi wo mo be yi asem na asiesi a ena me se sa de a asem no wo mabusuafo nsem timi ko bo mo amane aba ma me ko ba ya na papa na Africa ko besinde ba busu mi nan mente obi anka obi ameka hwe me ko kan ya o mo se oba na me be fa no no nyale ntimi nsa wo mo ade yale na mfa wo mo ade emle wo Akoma FM 87.9 nti asem ne bro so ena me se sa de am de ba ma mo aboa me da se ahaya akrobeto 7.9 FM akrobeto subject no eno na wo hwe na fei utie no na ye ne amano Moses na edi nkoma sumura na amano Moses efri eba ye mu betimi e de o message aba ye bekenkai e de ama kama shene so ema me se ene se wo pe apostle papa e de atwitwiri wo si a Mr. Wada a Pepsodent Chaco, the Pepsodent about toothpaste, no, and ya post what the 87.9 and can entertain na ye near the crack, your friend brass, sorry, ya, not just a body trino, your bombardian, your Fabi, near your sense and Honsano, na fair the Bidia shim, na face, and moi, na and one near the tree, sent me and the tree, say, Ube who catch must want the ho now, was saying, I say, fita, nany, Sabran, and your man cramai. And you know, pay no about me, say, you know, pay now I you who ni amre, as I see a son what they pay into the Pepsodent, what the Pepsodent Chaco, Eddie Abano, a yakama, a yinka bonnet, na Emma was son of a ye fit, come so and a Pepsodent about toothpaste, so ya did greet and herbal extracts and a cabumaye, and unti a boss here, chinamon buying pie, a gamano, a bomb will buy ye pie, dear neighbor Modia, so bet to me, Amawansa, Akabi, babia. Provision store BMO and now say supermarket BMO kwa ubenya Pepsodent Chaco ni Pepsodent about toothpaste no ene ubenya be na chese what on Semens Vital about me channel the capsules na dia again was here to sent to say what da wa yemre e won pemu a wo de ene again bomodia na ema wonsa enka be eyema member seatika na atuase be ma wo de boss 1 minute 2 minutes no adwun so nkuruma wo de 2 minutes man me pa cho wo ni bomodia ma wonsa enka be na entumi mu a ACC wo no
na esiesie ba no eno ntimu kase ani a wotumi sampa yankwanko a bibi adem kama wo benya bi ba bi to nro bi afre 0240 616061 0240 616061 ne kope bi ene entram faako fansa show dabri famo enkase woni adwuma eno nti ena bills microcredit abade ama no wo se wo ma bosia si hu bia ne hu bosia collateral bia ne hu de wahia na Ghana card oba na yama obi na so de akwa ye adwuma hwese wo beba wo di ba ye adwuma because wo beba betua bosia no bills microcredit was 0596 9208 0596 920833 na 3p okay 3p garlic mixture ene obeba na oba wa pie mu ade ama na hye ne so grow fine eye mojaduro papa eye kama papa ye de kokoo na ye mesra wada wa ye adwuma wo gya ho ache wo da na wo nan no wo bonsa ye titiriti wo na anasa wo nsa wo nya bi wo da na dwura wo ntumi enna wonu mu ato ya wo ntumi ni de wo sotia ena etie de wo hia eye grow fine mojaduro no wo ba wo mfichi koro no enema ayesi mantan mesra wada wo so wo nya grow fine mojaduro no eye ma ne memedra ono no mu a ema wo grow fine pa wo benya bi ba bi to nro bi a wo tese ye ka ne nam na pa grow fine odenda agina no to bi for 0244 596532 0244 596532 eye hacksa mission eno ne capsules no eye all satanfo eno ntie ne se all sa edi wani separate mesra wada de wonya eye hacksa mission ne capsules no all sa yade no eye yade bone pa wodidi asem kwado wasem omi asem chese bibia yasem bomode ase wode hacksa mission ne capsules no ebetu ase ye numbom wode mission no benom to pa ye no eno nti da bi to Robia no ubenya bifre 0240238310 0240238310 na Emma wonsa enkebi Dr. Amu odendei Dr. Amu ase bomode ya Carosic Ventures ose Zahara enro no eye papa Zahara man capsules na afen so no hindi eba mesha Zahara mesha ne G capsules no eye edupa ebo adwuma papa enu ntibese wada ene yi oba wo bemo bomode ya so obepoma aso bimo na so atimi anonom na aboa wo friend 0246 348334 0246 348334 na so baby a yeton enrobia no chane so ubenya Zahara enupa no ebi ato na bibia nso atumi eye kama ya mamwa kwaba na mamimra na mene yera Moses emetoa yenkomo twetwe no eso Moses oyire ya friend saying Mary Ajewa. Yeah. Yo. Mo worry if you say nie. My fan say mfie du. Oba fan say ana mfie du. Mfie du. Mo ba pani anya say. Me ba pani wanya 9 years. Okay. Na mo say mo tran ya fe e na mo wo ye. Mpacho. Yo, na ye ne ho ade ko hura bushia. Mpacho. 87.9. Amamre kwanso. Mpacho. Na ye fro dondo me share ne kai ni bibia. Wo share ne ka wa eye ni bibia. Ma sofu shira so. Ma sofu shira so. Woni ne wo yansa na wo koye ne ho ade anase wo koye ne ho ade ansa na wo. Me ye ne ho ade ansa na me ne. Woni ne hia. Ya una wo so wadi fie say. Wadi fie say. Me. Mo 45 years and our wife on so no be 40 plus and also 40 plus but so on chair Dabi. Okay one obey worry ye 10 years ni unu bibi ewo wo yere ho obebo ye nkomo kakra mo 10 years awade ni mu no sen na esitie ma wade mu nsem kakra ya wale ni mu nsem de ne meka ne se awale ne de ekoso kama oba no ni su etesen 10 years no oba ne de nyame se yanka no kore se mesi meyi ni bonia ya na meboa die nti a kire memu die nti a mesi me ntimi nyi ni boya ya kire se obre ne ho ase ne meka bia me hu so oye den oye mame se me kwafu mu na bia me bakora no na me bia ne ye isi ho onye se bia me pia kwa ha te se dia obi a wonim ne yi na okunu ye mokom dabi ene de wonte sa
nia obaka bia wotie osu niema ono aduane ma kama woto pono kama edura na dwonso a wonfa ase ho nso nkamew na kyese wokasa nso a otie okay na kyese unya ne ho enfum so bia dase bia meware ye meyere no omuade anase wote say eno de yenyin free obaje wa marriage wa na brabo mu okay enti oyire or started by Yare 87.9 na wada from efie say ne dia yade akirem die di kan obawo no yekoye no operation ewusunwan na nye bete nye nsi nyina na metimi aka anti yekoye no operation anti eho no na yale ne kono nti a doctor fo no ka chem say mama maintenance na oyire yale no enye kwa na msi yo mate enti eho na obi kire me baabi na msofu bi ho wusunwan na mkoye fresh off no sofa ponsa na pante apa me koye papa ne ka kire me Akoma FM 87.9 kumasi abu na obi twetwe mu ama na mkwa me koye ho ne ama ampa ne ampa nyame ya adum twetwa mu na ma me koye na mkopa ebosia na mkoye ho ne ama na me dane afidi every 2 weeks mu ho me fa so nya bosome ewo hwidi oba ye ne 40 days pepepe ena wose ne kut ne 9 ekura ni musa ebisinde afi no osan wo yefunu yale e kan ne ho sisi ya yenya yegu ha obi ne ho betimi aso ni mu onimu obi ya FM 87.9 onimu obi ya onimu yefunu yade eba onimu obi ya ene saying because yefunu yade de sane eba bia wo ye krakra na so na yefunu yade a woni mu obi ade entiase enim so ose ne yefunu ne ye ne anti e kan ne ho a so mu kura na wo koso ni mu a waye na de akoye se untimi hu yale ne fale bai anti na se de koso no nyame ya adom na me de kan ketenkete tam okwo wo sunyan ya meka ye anti me twetwa wie ye no na eja me be peska Akoma FM 87.9 kumasi na yekoye ne ho doctor ne ka kire se yale wo ho enti obehwe no gese yale ne kwanza na saa yefunu obesan ye no operation na okọ no oba nampani ampa enti dakro no ka kire ne se so oba wonmo ane ho enti yakra de ni enti sata na me din no boa e di ye madwuma enti me yihu sister bi talent award no na me ka kire nso onko soro na me ba enti ono kra ne nante ko doctor mu na wo mo ko hwe afidie yekuduru ho a edi 3 days doctor for ne so wo ntimi enti yamfa ne nkogo so na mpe ka na me de ne kogo so afide me de ne koduru go so ane na hu nyina ya sedie 87.9 kumasi ya hwe nsu hia ede agusum okay enti okọ da go so che ma ye ko hwe na afidie wose na djum ne nine enti afidie ye ba ye ba no mama ne crutches na wo de ba na ja oba utimi di pie nkakra afidie obeto form seat eno a enti oto form team a wontumi nya ne ho hwe no enya ba esan mfie sai ana me fa ne sa afimu na ye kui okay oto form team Akoma FM free go so ne ba ya na sa de ne happy okay maybe Akoma 87.9 FM ye makwa ba de ba onua TV enua be ma ye ne di nkomo ye friend no amano Moses na wose ne yire ayare na ne yire yare no abusuafo ba mu mo kwa asetena ebe wi a kire no abusuafo ka kire ne se ne yire no na che se wo mo hwe protector kremu a wo ba ifo pa no wakwa wi obi die na wono so fa ne die mra wo twetwere ho ne se ja yi ya bona hwe fom wo enti ne nan no a ye ne ye yi awono no afi mu nie no abaifo no eso na wo mo de aye table ya wo mo twetwa so nam eno na che se yegusu a ye ne no pese mu a onso wo de abe
wo de abetu suwe okay enti ekodru bra wa yade ye no kwabo abusuafo amane mpacho an breben oyale a aboajo wa na mehu se ohwe mefa se ogina wo mo ano eti bibi ni pe wo se me frɛ no aboajo wa no ye ne nua pani ana ni sister pani okay enti bibi ni an ma frɛ no se na ko se na ko enti bibi a oya we okay ba oyire ayi marriage wa ne mama ne papa ti ase mpacho da bi o mafrim mpacho an okay enti no we no see ye no a obo ne nua pani no amane ye no edie na see ye efa oyire ne yade ne wono obo abusuafo amane ye no de see ye no pese wo ka biem edie na see ye tama owo go so ne de me bo na amane ye no obehwe no na tama misa wo obe yeyi ne ba afie no osan ba sumra ho esan behwe omo behwe no na omo behwe no edie na see ye ma mokọ asete na omo ka ne wo mo ka no na me patie eno de se ma eno de minim hu bi na da asete no wanko bi dabi se wo mu hia ya wo mu so o ebaifo dabi wo mu hia wo kumasi ya wo na wo mu de asem ne ba beto Esther ewo eho wane wa mu na hia wo kumasi ya eno de ma minim hu bi enti Augustine ye hwan oye Mary ninu abema na ayi Augustine ye wo yire Mike nua abema na Mike na wo mu baaye ebe kan Esther ho na wo mu de sa asem wi ebe to yanim wo mu de ba beto mo anim wo mu kuro mu ho ewo sumla ho exactly ana meka say ebra mo sia wo sumura ho a Mike Esther ene hwan mo ba ho no de na wo mo beka kire mo sana me patie wo beka kire me se me yire ne ye baifo enti ono na eye de eye ne ho edi kan wo mo se waye boni nti wonka ene ono de okan ene wo mo se okade en waye boni nti wonka nti de na okan ye boni na okan ye ne kire se eho no wo se tamwa onuan betena ne nchen wo kumase ha no one wo munya na dada mu baako na baako ne ni di agopone Akoma FM 87.9 eni ni di agopone pe ya enti eho no ni nuan se wate enti se no na bema ne ho ato no dia waje atum ase se ni nuan fa no ana mpa cho be sa mama sa mama mra se Obapa, my name Auntie. Na promote say. Pacho oba de ada Roma boko. Iya da Krista say. Family mu ti ime. Me da say. You say ya no mani agi because ya makai no nkora abrem. Wo mo beka se wo yire sebe oye traffic light wo be ifo. Wo no a na eye ne ho no. Anya bia no mo so mo te ne hene. Wo mu dihye no na confess ye ana wo mo kwa sore ene kopie mu. Wo so wo mo ko baabi. Ene kopie. Enti ho nde wo mo amohudi. Okay. Enti eba asa no wo mo se wo mabisa wo mu nua no eye wo yire Mary Ajewa ama waje peni sampa ne wo mo ko ye ne ne ye ka kire wo mo no eye no kore. What did you make you say? Wo mo ebisa wo yire ma wo no so agitu mu. Se no no mba ya wo mo de befle ye na wo mo de to ne sofo Kwadwo anim no. Enti se wo mu nua no kwa de wo mu frɛ ne so no nko a ebo na mane de a da bi. Me patcho mo ba ye no na mo ne asofo ne hia na wo yire timbi. Mpacho okay. Enti wo mo ka sa asem no edie na ayere kan ye se bia da bi o enti sa menya baifo ana se edie na wo yere kan wo ho ono wo kan se ono onye bia oya no so onye baifo na ntro no mo twa to no so ena ebushia no so ka sa de wo mo se este sa wo baifo sa na wo mo ka pacho o yere bushia wo mo hwe o ma mi ntwa ntro ye som nyame ya na wo witness eye hwan bra wo yere bushia ne de sa asem no tudwa hwan apart from wo ba ya wo ne wo yere hwan kwakwa be na na timu sofo Kwadwo sofo te wo ho sa yi nipa we ene ye tenase e ka me yere ho ka Esther ne Mike ne Augustine ho okay enti wo mu wie ye na wo ka kire wo se ha wo ho e wo yere ho sa
enti wo ya sisi wo yale amen topala manenwe nanti owu a won be ba be pass ase wo asumra ho asie ni sabusuafo so wo mfa ne mra wo mo de ne be high card na ba kumasi ha ba abesie Oyere ni yade no toparama ne nom owu a ombesie no na mempe misika mfa mbo me bla toparama ne nom no owu ombesie no mpacho because wo be ifo nti toparama ne nom abusua ne kan mpacho enti ha ho won ho kra dabi ha ho fa ne ko hospital ko to nro bia ne boden bia mfa ma no men topala keke ma no okay me da se abusua no a wo mo ka sa asem yi wo mo nim ba bi ade ni firi ba ti wo mo se ha mo ho esi den na the same abusua no so ka kire wo se wo be fa ba no no onyare enu nti sa ne yade menti ase me ho na menti ase e wo so ti ase wo ho because and I say abusua ne mu achemienu age say bia wo ka kire me say esono wo mo ba ye be ka sa asem we kire wo no esono wo nom and esono wo mo so wo mo ka kire say sa wo yire ne yade because wo be wa no no na onyare eno de wo mo kan ye no ba ko kan ho baabi Esther ne so kan bi se me be fa no no onyale entime sa ne yale na me fa wo mo ade emle wo mo e na aboajo wanso me fle no so kan sa asem no e kire me na ada na wo so wan refer wo mo se mo refi se mo na mo ba ha be ka kire me se munua no e ba ifunti ma me ha me ho wo ne ho na wo kasa ne ho bibia ne ya me ntoparama ne nom ma ni nyina ka ho na ye de kopie mu wa himfi a papa ne ba ya o se asem no ya le ni nti e na ma we nya mto bi ye asem no ama ye siesie me nko bomba busuanfo mla nso a wa fro ka ye den ekọ ama asem no wantimi amfrɛ anka ho hwe ankyere me enti me ba ye na ne yere so ode ne no ma eja enti ye a me mfrɛ no na me ka kye nse me mfrɛ ne nda mfrɛ ne kyena na me nya akwala se wo be yi asem se wo be siesie wo be hu abusua ne atena se ne ya hu asem no wa ma ya nsiesie ama ya hu asem ni ti ne nkon wo Africa akos du no ma eja se me mfrɛ ne na mfrɛ ne kyena ma ko nyame se yan ka no kore no ma me nso ma mfrɛ ese na mo ni nti ma mabusuafo se sa asem to me a me ma di papa nanim akoyi asem no efiri na akoyi mi asem bi si wo me ho a wo mo nye den e ma e fa me yere ho me fa cho na wo ye wa dwe se nka wo de wo yere no e kwa akoma abusua no ana nti na wo ka se mfa ne ma hwa ne yade ma ne ho nto na be wa no no asa ta ne de me ye ma dwen sa nka me de wo mo ade kwa ye den wo be ka se me de wo mo ade kwa ma wo ade na ka de wo mo ade kwa mo na mo be ka sa asem we a ma dia sen na me 87.9 ene me hu se mo na mo ye mu dehie ne nti ene se sa wo mo so dehie na wo yire na eye ne ho nti wo mo na eye no na ma na mpa ahwe wo ahifo na twitwa nam wo ne nan so aso mo se na de wa mi so mo na me na be bisa me me na be bisa me se wo se wo mo kwa asetra no wo mo na wo se ka wo bisa wo mo se de wo bisa me se wo mu na twitwa nam wo yire ne nan ho wo bisa wo mo se wo mu na ko osofo bi ho enti se ba bi se ya sofo no mo ko ye o se eye konfo ho no mo ko ye o enti se wo so mo bisa konfo ne se hwan mo e na twitwa nam wo yire no ne nan so e de wo yire na ya ye table se ni nyina ka ho bi na nka me de wo mo ko ahemfie no na nka ye mehwe e na wo mo so ba ye ana papa ne be ya asem ne sa na wo fro ka akọ ye no eno ano no be boso miensa boso mi nani ono kro mfre emisa sesi na ye den eko it is say wo yire no da so wo nche sesi o da so da me nche sesi asisi amafiri hoi me ba kuma no a wanya 9 years no ono na ehwe no mama akwala na ja school e na akwala ni tifie e say manko dipa ama obi ani ho a obi manko kon dipa nso ama enye yi enti mama akwala na ja school no ohwe akwala ohwe o ma enti yan show sese o majai oba wo yire no aboso wo ankasa hwe wa de mebo sa akoye se wo mapona ma me na me pacho wa wonunu wo yire wonunu no se je wa akode wo tua ne se mojabu no wei ma me ka no kora de ne wakoye ya edisa yade we ya beto so because afini e wahwa enko mebo a sa e ka bia waso obo hu bia no enye wo na kwa hospital anye yie hospital kwa na kwa na wo na rewra baby nso
Oh, me de ne ko hospital. Won fa ni wura baby. Oh, me wura. Ma me wura. And e o kan okola ye chen say obetwa ngotompo. Ena e ho nso no wo kan ye no. Wodi wo mo wura ho no ade na wo nso kan ye. Baby a wodi oyire kokko ye nyina no. Wo mo so ka se wo bayifo. Ana wakobo obi dua, ana wakofo obi bibi ne ya ne sade na wo mo kan ye. Okwa wo mo nka ho wo mo se yale na o yale na honhom bi na ha no enti nipa ne so obeye ho ade afi de koduru ba bia nipa ne so obema mitumi na me ne ta tumi ne nkoko emro so na mbeka che me yire se no kura nyame ani ifri na ku so yale a wo mo bai se ba bia chichen ne die se asem a ya kan kire me nko bibiu enti se nyame o yale ne nyame besa ne yale ya obesa ne yale na me de me kansa ache me pachi wo yire no so wase de yin me si wonunu na wase de yin ono onka ahwe me pachi wo so onye eboni bia na ono nso onye bia onye bayifo onko wi wo bi nam ene wan fa ne de yanko dabi wonko bo wonko ye wo bi ma ne mo ni dua dabi okay me pachi wo ebra wo bo wo nkuro no Akoma FM 87.9 kumasi oba no oyire no e ka se oni ni nua ne no eye eniema bi wa bra na omu nyina dadan ba akum pepachu wo na ni nua no a oyire no ene ne yes ade no ote ase sisi na ono so ka meeting ne ho no ka pepachu wo ogi tu mu se no kwa woni oyire no aye ni nua no ada wodi mojafra onua ne se ono ndie de oka ne se eno ene be ma ne ho ato na ogitum mi che se ni nua be ma ne so gitum se woni wo yire no ni nua ba na yes ade no ono sa keke no oka Akoma FM 87.9 kumasi wọ́n na kan sa keke onua no sa asem ya ye ke wo yire na kofa ba ya na se ni nua no na kofa ba ye onua no na kofa ba ye enye ba ye ne de no enem asem ne de onua na koka oka sa no onua be ma no yo no yire ne yes no na no de okoka sa e de ne kopie mu ho be ka sa asem no so o se no na be ma ne ho ato na se boni a wa ye wa kan de a on de ogitu wo yire no so gitu mu se ni nua be ma ne dai o so on de o se won kan ne boni na waka enti me de o kan oyire kan ni nua be ma ne gitu wa anya Auntie se no ne na asem o kan ye na me bo wa amani o se de me pese mi hu ne se hwan ne di kan prebetu mu onua ne prebetu mu onua be ma ne prebetu mu pa cho an se one ni nua be ye wo yire no adapen da be o kan se wa ye boni oba enti me yire aye boni nti won kan no e na me yire de o kan aye okay se boni a ebia wa ye ni okay ya enti o kan wie ye no onua be ma ne se no ne be ma ne ho ato na ogitu okay na che se wo ma ye nti wage atum enti wo kan sa se no na be ma ne ho ato no na ogitu mu no me pa to mo ye ho ama ne bi because se wo yiri ni nua da ye moja fra enti wo se wo mo ye ho ama ne bi mo ye ya nya ho enu an se wagitu na mu ja ne sa sa musa asem ne si ye no mutena se a we ni secret we be pie wo mu no enya sai be abosumi se ni abosumi no mu asensi mo kwa yifie ho ne kopie ahimfie ho ndi asem ne yanka mo nyanka kura na pesa kopie ho eno de wo se mo ye ho amane because enuafo wonua ni nua adade esabre no mo susu na wo se nkura abre mu ana sata me hwa na mo awie school no mo awie school oh I see no mo die aha Akoma 87.9 FM onyi ni se ebia oyere no yare da ho ebi kura sade ne yade ni sitie be ma wo pese okokwan so kura wontumi nkokwan so ene ate enti ebia wo pese wo woro oba no e de ma abusua ni ntini wa hyeda aba otiri mu ekeka ne wo kekan ma yesom nyankopon ena bible ne kura ye mintimi nya saade no Akoma FM 87.9 kumasi mituwe misuru nyame pa medase ma memra na mene piwak emedi enkomo
na 3p garlic mixture makacho se nei se wo bomodia na wa pedro papa fem na fe onua TV akoma mu nsem dwumadie no na wo hwere wo tie no midin ede Maa Akos na mekono na menimenu abema ye friend Moses Amano na edi enkomo efa na yire yade a wo yade na wode no koma abusua na abusua se hwe ne ma ne ho nto no wo be wade no fie du bia atwemu no na oba no onyare osementi ase esa se mu abusua kro no anso na mo se bukwa abisa ewo me yire ne yade no eho no yese wo bayifo wakowi obi de ena wono so ayede a won pese yede ne de ode ne de beba enti wo mu twitwa nam ewo ne sere ne so wo mo aye ne table wo mu twitwa nam ewo so me pa chaw che yese de wo yire no like ne yade no esiti ne nan no aye den kire ye na ne beba no aye se de abubbo mpumpunya no ya hwe nsuohyi aye den aguso no aha saa na ne nan ye hono ya abeka ne sere ena eja doctor mu ho moye ya na mo ma ye no di ba Akoma FM 87.9 na we na enye ne ya mbumu no ena no de dompenu wo mo sise hwan use aye dan yu eno na ama na aka fom kora asisi ontime nsore nye hwe nti baagu bo mfunfu nya ne ade ena baako so obehwan sa wotetoy dabi manko afuo mu ama na ankote anto dabi na mekura free so wo ye me mane nko afuo mu fi so operation nti enti no kura me ana me yeden me koba ompra ne nan no so da sense ya woware no dabi na woni na di nkomo abisa ne se before wo ba be ware wo no ebia wo hwe ase ma ne mu ya wo be wo ase mo aka afe na yi ne ho wabisa no nso o so won hwe ase okay ya bomode na ya frɛ adansefo a na wo mo ewo ho ni bi ne ne wo madi nkomo yese wo yire ya bayifo na won so wo sesen samen so mesese ma me de se wo mo se wo e bayifo na won so wo sesen wo na wo me de me so onya bayifo me de me hu enti abusuafo na aka ya enti so wo mo akọ ba hu di a e wo se wo mo kututu man Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, Hebra woni wo bayi time wadi ne ho adanse pii. Yeah. Bibi esi baaku bibienu bi miensa bi a ebi a afe na atwe wan adwena kɔ se ebi a de wo mo kan betimi aye no kure because eniema say sisi. Ma me de ade abaako esi ni se ene me mahu se abusua na na eye. E kire se me yiri chime be yale a me dwe ho ana me nte ase e free so okọ wo ye seeking ma empa ho 2 weeks some kukuru me yiri ko doctor 87.9 ebi wo ha 2 weeks ansa na me de na ba enti me de amade asisi no amama dwen sempi ba me yiri ne de baby amakobia anso no mi hu so bi aka se sa de ban no owo bi okay Akoma 87.9 Kumasi. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Cannot answer Hana to say we bomu so wa wate won fa we ni ye ni nua boaje wa do na ye fe no na ne ye fe sofo so ehunu se ehyiamudie no abusua ne ka so oba ne ye baifo no eno kwasem se no ote ase no ote ase bi na sa pepepe na ekoso ana ye frefre abusua no na obi a ebetomu bi ya no na kire se ye de no atomu yade de obi atumi yare sa adie na ye strange ewo wo yire no ne yade a wo yade nto aso no Akoma adie FM na ye strange 87.9 ya wo Kumasi. susu se fra busuam o sa de abusua bie wo mo anu akan die se o ye baifo nti twitwa nam ne da die bi on say na ye di nkobo bi na ka se ebra wo be ye adwuma ya sika kakra beto wo nsem bia na ba na yare ah okay hello
Yes, I'm sorry. Ya Abuajuwa me di Maa Akos na what you say? Oh, oi. Na me wo kumasi. Me ya adwuma wo Akoma FM Onua TV. Hello Abuajuwa. 87.9 kumasi. Me I saw me ni pakuru. Me pacho wu ne me. Wadaworo made wu ni mo no eye Moses. Wo nua ba Mary Ejewa ni kunu. Aha. Wadaworo ma Moses na dia ba beto ye ni mu. Ewo ahase woni mo wunua na wadea wo ma ware be se mfie dunie na wo yare na ne yade ni mu no abusua ba ne ho ebeka kire ne se munua no ye bayifo mokwa bisa ene yese wo bayifo no na eye ne ho enu nti ma wo ha no kra se no ba bia ne ya won goto parama no nom mu a mo beka asasem we kire no no mu akro ya so se hwe no wamfa munua na asifie no obefa no no na wonyare enti ase nim wada ama na ebisa mo se ede na akoso wunua no ene wo no ba ma ya wo ware wunua no entem ubetumi a kire ye mu kakra. Let us show. Papa ya wo say the so wo be ni ani e be phone. Let the minimum ni say. Wo be yo wale no kaka no ya le. Akoma FM 87.9. Yes, papa. You wa frame. Nti o frame ya. E mo a me se frame ni an na mo a wo bi an e dia bo. Ene sa na ya me ye no a. E ti do ba bi no. This player from the new year, I'm a giant maba. The Kaka Oma, Chicago, and the Mabo on side, you could cook a credible. Number 4, a fraction, so Moska. You know, I put it. I said, you baby, and I'll frame me. Me uncle may buy, and I will say, dear and Quanta. You know, me, I'll call dear and Quanta. Anyway, a car boy, and I'm make the chair. It's your favorite DJ's DJ. Kumasi. That's all I say. Mame, trust mame. Na me buy no me so me buy kwa na me sa ba ko ya me ya. Nti wo kwa me buy na ma ba ne ji. Na me buy. Nti me ni an me ma no. Na mo buy. Na asasam na de me na me nka ho. Nti so mo kan ni so mo kan ni say. Ni ala so mo say o ye be fu ko tadi. Wo fra me bo mam. Nti me akaka ko no fa ko. E ko bo na mani. So offer same thing. But I'm not saying I'm a yeah, look at there you know from a Akoma FM 87.9 kumasi. And see, because I'm not about my name and buy. Or no about what's up some money. Oh, I see. Some people know for money. But I'm coming in a far and I'll frame. And to know of an abajo. Yeah, no, no, only coca, mocha, and little tea. And to know of an buying. Uwa na no ya wa friend no ka le bae o so ko ya sem no ba hi fi e fra hi fi e bi en sem bidiri na wa mo sem ko am ya le ya na wa fa no no mi ti ni san ko de ya le enti me ya le de so no fa na namba e be ti ya friend na de o bi ya no de maka me de bi o wonde ka ti me ti ni akoko na me bo ti ni san ko me me ngira wo nya me no ka se nya me ke so me ya le. Enti so abaka asem a me ndi de minim ko ho na maka asem. Me da say Abajuwa na ma me misa say anye bia na bra wote ye free be ma ya no se wonua no bia kwa bisa ye se Mary eye bayifo no wo bisa wonua no wo frɛ wo mu bisa wo mo e wo ko fa me bisa me nua de me bisa no wo say wo mo say obi so be asem ya so bi so no me kire say e fi wo me se me tra wo no ya de ne na me de ma bisa na me se me tra wo no o to mo so bi so be enti so for say ne wo kunto mo ba me kan kire no na o di tuma o mo ba be no obi tin ya me da so ma nkola no bo mama ye oh okay na chese wo gi tu mu se wo sesei na wo ho na chese ye be me ka so mo so ye be fo ne ade ampa se so for kai enti se wo gi tu mu so ade ya o mo ka tere ni because o ma nka no me chapuru nkola ne ka sa me pa cho wo wada ma woni Mary hwan na ye pani me pa so me na ne yo me da se na eba ne sa no
One kasa se nuapani wutimi bisa Mary no a fan trick se kwan bi so awe no asenke bi a obeka no nokre I want to say me ma ho me can say me akofo ala me do one I do on a power as I want one more day what is for me feeling bi am but me say she dey meet me for Mary yare ye no afinie but afinie no de na je se waboa me ahwe no aba na kakra bi mu na nso aba yare a wuntumi nko okay we be say me say bi am ba o friend bi am ba me say me nie mo de e me say mo ko kan tin bi na ko se be ma le fa e ti na wo fa no ana me wo friend no be bi am me no le me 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 nya no ana me ka ta me ko na ko bona ma na mo fa so ana se da me ni twa na mo ana fa na ba ho e ti do na le ko ka ti ya ni de ni ana mo na friend bo ma ne se wo ti no fa e se wo mra be ni me je do fa ni ni se de ndi ana me ka se me ya le ti da di o ya de ni ti ya ko Meda se na mami bisa o se be me yi de enkonim se yade na ne yere yade e na wo hwe no a kama e na anuafo yi akoduadua mu akofa sa asem we e de aba na che se wo be ifo ne wo no na eye ne ho de a ene ye na abuhia mefa wo ade ne wo nkotena wonye ne ho akom so obewuo se mo ja mo nua ba na bo be me yi so ana FM 87.9 kumasi na se dia na so wo bai okay me se first ne dia na bunim so wo yare e na mo bo kashe mo benya na yaresa na se dia bepie mu se eye bayie ono ana eye ne ho ana mo se so se me no fa na ba ho so ba ba shi na o ba so me je di se di e na sa ba na bo mama ni so me me je di no fa me ni se di and to stand among me, a child from the video of my tenacity, and honestly says, what's the more funny cancer? As well as on the baby, no one yapona, say, they were funny this item number. And I'm mentioning careful, and you need to mean to and on the hook and you people, and it's now if you are down the hospital, I'm all feeling some sort of part. They are there's a person look at the hospital. No function where you are. I thought, no, you must someone in the car. Papa, you need about me, Mamma, yes, sir. Your son is so kind of thing, and then you will be. If you're a woman about me, Mamma, yes, sir. A drew dear, say, woman will say, and yet do some, a yabe some. And see a drew dear walk with your sisters, the one kind of crest war bay for. I'm a man for now, cross off for 1 year to try my what you draw money in Predu. Yadian ba na beba me da say nyame ensha de bese bia na yebesa ba ho bia mu na wo akasa no wo hwe wo nua ne ye bi ne ho ne ma wo gitum so wo ba ifo ampa Akoma FM 87.9 Say abusia no obi anko ho obi a woro ayi obai ade ama be mai ayamo so wo de hia ho na so ta ba be sifia money beje but phone ka yesi trenti ya yenya icheswa etire ente ya yenya icheswa won say ayamo hia e no no we so enti se wo de babo o ma ka nsi ngola so o ma o mo ko e no da so mo ko ni o mo ni na ko di ni no say wo mo so ka wo mo bo ami ana bi o mo ko fa e no na ko fa ya pa o no ni ya ni ni ko di an aba ni ma ni ko na ma ni sa mo ni ni ma se ni ya ni so ni de me ko na ko and so I know friend I'm so sorry I'm a friend now they want to yeah I know to you and I know also the after you okay
me da say ye besi bia no ye besa ba ho because ye modehye and wo yade wo no so se de mo aye bie wo no so aye bi nti no se wo bobobo no obi ansi wo na mo feel say ye baye nti obi ansi wo a ene na chese wa ma ne so a na abusuafie wo santan na chese wo de ne baye kum ne ho a no mo sie no na bibia atumi aye kama so o tiase because enkura so e wo ho wo no wo hwe na ade o mu na ma no akopɛ mo wura no wura enkonim se baye bi ho o de onim se na yere na yade no wo hwe no na mo amakofa asem we dia baye ya mokomu mo wie ya mogya na bɔ ne so enu ano no o na se baye na ye twitwa no wo so wie na beto no no so na ye 87.9 say ya no kura for you know ko ye de ne koro na oba ne don wo wantumi amfa na nkoro so ahunu wanya ne tira didi mu sure anka wo ja me anka bisa ne question na say me wo question na me ono bisa ono ka kire me say me onyale na me be fa no onyale enti me sa ne yale na mfa wo ne mele me mfa mo wo mo de hye mele wo o kan bi me si aboajo wa na Esther me si aboajo wa na Esther ne kan sa asem papa wo kana me ni ho enti ade bi ho no wanka be se da me hu so ne wo kan sa asem wi se me be fa nipa no onyale enti se sa ade me nsa ne yale ansa na me de mo ade ade na toto why na me nsem no me mpese me yiyi nsem enti na ye hu no ye ma so no me ba hu sa wo de enti me baby ha me no baby ha me no ena me ye dey me present ni me yere ho be ye dey e beto no ye fa yere ni ye mfa ne nkosofo na wo ka sa asem ne ho sofo na wo ka sa yere ye be me mpese me ke kansem bia wa ha na mun kukuru no mfa ne nko ho emwa de wo mo boa na mum se moa no se me se me kirikiri nsemu a na so obetena ha na se me so me betena ha ana obehu se ye kirikiri nsemu na no kora bi ewo mu no e bedadi yo ne me kire ne se ena na me bisa manso enti na mama so ne so no ha de hia me no ena matwa so pei ena me yi afiri mu mate na sesa wo yere yare na sa busuafo boa se we nya nim go asesem se won so waye bia enti waye bi na se wa ho de kwafom no mo boa se enya nim go ase nsa na tie okay enti ha eye akome busuana akọ hu se me yere no wo ye baifo anti media ma asem a me kan se ma mommo am na busuana mla na sa honhom na wo mo se ye wo ne so no wo muntuma no media ma asem a me kan no okay na omu entuma no mu wi omo fa yire mrew sa okay me da say na mo wo mo de ne ko ne so me sira wo mo so mu kututuma na so wo mo de ne be kwa ne hu ntochima okay hu ntochima mate me ba ma me ntwa me ho emra sisi a me ba ye betu so Emra me pa ma na what you say nyame adom me ho ye wodin ye fra mama no Moses Amano mpacho e da say ehina na afri ba ye me fra Sumura mpacho okay enti Amano Moses anase Moses Amano ono ne bema ene ye ne no bedi nkomo wadama Akoma FM 87.9 kumasi netie de ekoso no na ensem ewo world bema na mama ye tie asem a wode beto akoma mu nsem dwuma yefo yahwefo ne yetiefo anim yo ma we de madam ase sa mama makwenya me ni mu bedi nkomo na me nhira mu no mpagya mu amen no anya mo kese amen na de mu ye bia nya nhira ne adom we receive it in Jesus name amen ama asem nyina ne se me yere yale be afimu en kwa afini me de me yere yale no minim se yale no yale keke Akoma FM yale pe na me pre ne kumasi se de ya ne ho beton na ye bedi Christmas yi na obe yale enya asenketoa ya tentam wa sumra doctor anyi wo ma me de ne ko goso fo nso kotoa so ana me yi ni de bai enti me de minim se yale enti se ska na mama so de adura ye be kirem bia na mato na me de yaye no na nsem me wo ho a na busuafo no bia ba se nipa miensa aba se me yere no wa ye boni nti wonka ana afi so ekoduru ho no wo mo se ya 87.9 osan ye baifo
enti ono na eye ne ho enti wakɔwi obi die ɔmfa ne die mmra no ɔmfa ama wakɔwi obi die an ebi die obi die ne die an ɛne ɔyɛ wakɔwi obi die enti ɔmfa ne die mmra ɔmfa ama akɔwi obi nam ya enti ɔmfa ne die mmra ɔmfa ama enti twitwa nam wɔ ne nan so enti na ɛma ne nan yɛ ne ya no ɛna asɛm ne bɔ me pusa ɛma me yɛ me din ɛma me frɛ papa bɔ na maneɛ ɛsa wale na yɛ kɔgye ɛna papa sɛ saa de abusua no yɛ mehia ne yɛ hu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsa yale me bɔ abusua ne bɔ no ɛfra bɔ adwowa mo de to wɔ mo anim mante obi anka ɛma me ma asɛm ne kodi ahemfie ɛwɔ asumla ho me yɛ na ne wɔ fa bae ɛna wɔn so wɔn bɛyi asɛm na asiesie wɔn bɛyi asɛm na asiesie a ɛna me sɛ saa de a asɛm no wɔ mabusuafoɔ nsɛm ti me kɔbɔ wɔn amane aba ma me kɔbaa ya na papa na afroka akɔ besi nɛ bɛɛbo so me nan me nte obi anka obi amɛka ahwɛ me kɔka ya wɔn sɛ ɔbaa na me bɛfa no no nyale nti me nsa wɔn adeɛ yale na mfa wɔn adeɛ mlɛ wɔn Akoma FM 87. nti asɛm ne bro me so ɛna me sɛ saa de am de ba ama mo aboa me da se ahaya